Ene day some news and African Adum TV kubuvuremu ewo ye Akyem Tweapease ne nyina se kromanfo nyina mpanifo omo echirade omo ye omudwuma ankrankra nyina echese eba network pade a eho aye dene edema eye atehia ewo Tweapease ne nyina se ene kompo wontimi ene waye na African no internet mpo watimi access bi eno nti ene day waye ensamtwafo enhyiamu ede omo nsem nyina atodwa na dwumadi na matankonna ekasaye achechirefo wo Tweapease enso kasaye sanso enedwodefo ekasaye etichafo ho kasaye ena afie nso esukufo ho nso ede omo nsem nyina etudwa efa ohawa ene omo namu enam se internet ena African no network eni Akyem Tweapease yenkotie ensema wakan no ebi yenkole ko school enemu ni bibia ye computer yenya bi etichafo ho ha woni hu so yenkroma nankasa ni ahemfo kra no akwakra me mobile phone ekuta mi yafurudua no oni akoye na da me kaasa akwakra me kwakoye bi me yesa me for perfume from pom asen ya dantidie kese pa edi yesremu ensanse ye wo hospital wa ha ye wo nwuma bebre wo ha ebase ye pe baby mpo asemu ato ne ye ka ye nya baby nka eniti eye how kese pa se moba beboa yen ne yesu yetimi ada ye dem yakasa enampo bibi ne ye pefiri o manimu a yetimi enya ye nya hwe efa MTM ne network ho edi Tweapease man esi enya network no mfaso e wo kromu a ye yo man ye doso wo kroyim akrachifo titiri fria atichafo wa ha nurses fo wa ha adwumafo bebre wa ha o medu bia bia atete oni ko asuom anasa eso ye de ye ho wo Tweapease krodum mo adawroma because atintin na ne se ye de to manim na MTM penifo ana se network penifo bia obabia no mo bua Akyem Tweapease eni betitiri fria because anya tintinan asrede ene ne mo stresse mo menko wiasa fede na animu yara mo hwe na mo mesi poni bi femba ye ni yansu ye ninye na sabita frache enkwan ye da etese binom Tweapease Ghana obi frɛ wo kra ye hia asɛm a na network na kate enya dwuma afa biem nso no obi ewo hia asɛm kra no fra onya afa mi ankasa particular mitwe me ma be frɛ me a ena me kan na kite me kofrudua akwa me kofrudua ya asɛmpa eyo how bebre enti mesre o how de ye bebre a ye fam efa network ho wo de bia wo ko use akra na broko wo be fro bia wo be pim so apim enye ye fam ai de tia ni se Tweapease ye kuro a eso pa nanso ye network ya ye de frɛ ye ma wakwantuom ye de frɛ ye nananum wakwantuom ye de frɛ ye adehye wakwantuom nyina no enya dwuma ye man ye adehye a wakwantuom bibi besi wo mo mpofiri mu na nka wo pese wo frɛ wo awofo nanso enam se ye network enya ntino wo mu nyam bra ese wo mu nyam no eti ema wo mutumi kɔ ahohiahiam ansa na awofo betie se wo mu makɔ ahohiahiam no na kyese ebreko yen no a yete ha ye mpanifo a yete fie no nso ha ye mpa ye ba kɔtɔ credit e de akuye phone so se de frɛ ya dɔfo ne ya adehye no wo be frɛ no e beti cho wo be ka se bia onipa no afa ene wo ne wo kasa nanso na enye fa no afa wani be ba ho so no se wo kate na wo credit ni nyina asa enti credit ya wo beto se wo de ye call no enya dia wo betumi enya call na ye na emom o credit e besa eno enti ya ha wo nyina ne se ena Tweapease man o man nyina na ahia wa ha yi ebia ba ebi ma ye de nanso dodo no wa ha ya ha ne se ngadawroma mumma MTN fo empanimfo network ahoro a ewo Ghana ma mu nyina ye best se mbam ma so ate no ma boa yen ewo ye po anase ye network a ye benya wo Tweapease na ye de aye ye course ye de aye edwumadie ahoro nyina na atumi aboa yen na aboa Ghana ma nyina esanse ye bre ye timi frudua se ne na ententan hene kan ye no se ye kopɛ network wo be phone so no se de medi kan wo be ye call no cho oni be ba ho so na credit asa te se ne medi kan enti yesremo se enna kwanya mo dia maye no mo be ma network ahoro ni nyina aso ate ni titiri ye MTN se on ba be sipo ni bi animu ya e dia maye na ye bre papa ade bia ye de network eye wo krom ha bia no enya de Tweapease de yetumi enye bi ye benye bia ya ade se ya foko a akọ achirichiri Africa de ko ansa na yetumi anya call papa ese ye ma bua yen bua Ghana man ya de se a wakwantuom nyina madawroma mumma network ahoro nyina aso nte se on be ma ye po na yen so aboa yen wa ha na Tweapease nso
ɔman no yɛdi mu bi paa. MTN, Voda, Telecel, Tigo Airtel, ne other networks aka nyina. Sɛ ɛyɛ adesrɛdeɛ kɛseɛ ɛna ɛde to ɔmo anim. Ɛnyɛ sɛ yɛyɛ bibi ɛna ɛtia wɔ na emom ɛyɛ adesrɛdeɛ kɛseɛ na ɛde to ɔmo anim. Esan sɛ network no akɔyɛ ade kɛseɛ a ɛha kuroma no papa. Esan sɛ desia wiase a yɛwɔ no, wiase no ɛyɛ global and because of digitalization ti nneɛma bebree akɔyɛ network internet. Enti without network no adesua kora ɛyɛ den. Empo kora no yɛsu ɛma yɛnuanom ɔmo daakye. Esan sɛ desia no daakye no nyina akɔyɛ network internet. Enti yɛnuanom ɔmo school mu ɔmo daakye kora ɛte sɛn. Anase yɛn so a yɛwɔ fie no ampa obi asɛ no messages ebia from foreign anase wo fie mpo anase within Ghana and within Yankase community no nneɛma mu ayɛ din bebree ama yɛn. Empo mekofa national health insurance for eba sɛ nka wɔn bɛyɛ insurance card ɛma yɛn. Ɔmo ka kyerɛ sɛ because of network a any hanti ayin sɛ yɛkɔ the nearby town na ɛno nso akɔyɛ sɛ ɛsɛ sɛ me transport me nkrɔfo free ha ɛkɔ hɔ ɛno nso yɛ another cost. Nti ama national health insurance for no kra ɔmo ntimi ma ha ntimi me yɛ insurance ɛma yɛ nuanom and with different other institutions nso because of network niti ɔmo ntimi ɛma ha and past investors ɛyɛ sɛ ɔmo ba bɛboa na at least mpuntudwuma bi ɔmo betimi aboa no ɔmo ba the network is very bad na investor bi ɛba ukrom sɛ ɔba bɛyɛ bibi ama o network nya ɛnya de a yɛde ne sika ɛba bɛhyɛ bibi anase ɔba bɛyɛ bibi ama kro no nti yɛsrɛ ɛyɛ adesrɛdeɛ kɛseɛ enkankan MTN for esan say kromo ano at least we have a population about 7,000 plus and na yesa wo nearby villages yewo Abrewa yewo number 7 yewo Jampongura Akosu Atifi wo ho ye nearby towns yewo Bomso e wo ho and other places nyina wo ho chese ye doso even ekwa to question kubla sin nyina network nyina very bad nti ya de srede kase and ye de to your network mpanifo nanim kakane MTN because most of the people within the community use MTN and bebre person switch from MTN to the different network into this ready and person dey to omo nyina wanim said the obaba bia na ebeji na wa too na mom kaye dey this ready papa enkoma MTN for essence no and the doors wo mantamu bebre this ready we say ya dey to yenuanu adomfo anim ene asuomu News.com for so say omo pagam na ntimi nu yɛ mpanifo hɔ ampo sɛ du aban mpanifo krampo a enim sɛ yɛ den a network institutions no anate network companies no on so meti yesu no na matimi aba bɛboa yɛ na yɛ network sɛm sɛnia enipa bi edikan akasa afa ho no ɛyɛ ade ha adwen sɛ nyina anim sɛ bibia no yɛ de net bibia de net na mehwa ne sɛ last week nkoa no kakakra mi kam form 3 for ka exams kura nko mu nkoye bi esan sɛ photo album ne bae no na me nim sɛ o ma post ato your platform so say that say yen submit photo album no me nim because of network program ti no me hu until say lucky say me tu kwan bia me the album no share me ho e de ko enti me wo ha na madam fu bi frame me say aden na me pese me dey we ni ba na time na twam o ma hwe ya me kola ne nkoye exam so at the time now so I'm say asokra pa ho ti na say me rush call office me kodu ya na me explain chiro no say ampa mo wo problem ti en try we ampa om say ni ko nyame charge en sana om generate eye om we ama index numbers ama me a ma me nkwara no betimi akotire exams enti network ni a problem say see apa no o yes search wo bibia ho ana bibi kra wo download a wan tu kwan free anko ti say asuomu a ene na chese ene o ti hwa ebedu obi wa kra beduru asuomu na ho nso network ni kra ye basa na se o pe ba bi tina kopem se ba ansa na watimi a download bibia ene ma nkoyie kra ene ma nkoyie nti e be sre eye communication centers no so omomo ayin me ye teacher me try there wo Tweapease salvation me na me try computing na say ya new curriculum e ba common core program e ba no more of research say ya dey ya be research more na ya kire abefo niema no more ni nyina be hia e be koyi a ejina say ya be research eso na research nso nkomra nyina ye internet and network ya na ye na ye nya network nti no ama adesua no ho ayeden ama yen because ade a e wo say ye ne nkwala ni nyina ye research ana say wo kire nkwala no mo kofia omokoye hwehwemu no ewo musa fa assignment no makwala no nkoya research but obekọ na kwala no ebeba no
wamfa hwe ama ubusa ne sa dan ntina de mede ma se koye no wanya ono nso nim se wo nim se wanya network nti den na ba ye no ntimi enka ho hwe ne ya bato aso ne ye koye nim sa eba ne sa ama ya desua etosin bebre wo sa kwan no so sese ya se ne ewiase ne kɔ no empo Ghana Controller and Accountant General answer na ya be o salary beba no ya bibi afa no salary validation was a controller send a payment voucher no na mo validate network ya na de be validate time on so da ho e ba ne sa age se watu kwan akoba bia network ewo answer na watumi aye ye school Tweapease Salvation 6 December yenya issue with our salary because time eba ye no na ye network sem no any amwaenti as a December ebesisa me no kasai ye wo issue with salary payment enti mestre mo se mo be ka mo ho na ya maboa yen na yenso atimi anya network na ya ba be part of send sese wiase aircon na sese ade ya tunya ho afi wiase ho kra sese ye ni planet earth we so bi kra enti ase ye be foforo kra enti esre mo a mo ayen na yenso ensimi nka network bi ye internet system ye network system ama ye tie no aduma no kra ye basa e che se sie no bibia akoye se obesen bibia na se obedin komokra akwa internet ye sorry a radio su bibia ye sene through ye Facebook na de account ma wo obe a babre saa wo ya kwa anye ye ye we do twetwe bi wane at network na so ti yesra mo enne mpanifo mo dwa toy de mpa mo chew moment network se ni mayen titru na MTN fo because ha nyina na MTN na use wo chip akwa ko miyansa MTN say yesrem assume News.com any admofo moma empanifo no ntima yen say ye bre network meboa yen ama ane osofo mu a yaso abokro jan me de be fi say yen abre e ka obiala yen call addition de enti mesrem pa ohun yembo na mboa yen ase ye bre MP ana me pese ono so ekọ ne honom se anamo tuo bia se otu bia no wontu na enko MTN fo mpanifo anim na ne chine ya no mehwe no meye network no ema because network ya de ye nema mebre se obi san no usika ye ma memre wa no omoma wa kwantuom omu san no musika kra eden so ombekwa akoyi sebe ya frudua ansana yetima ye course obi be fro obi du kakra na odan kakra na o de hello sa so wati oso wanti ye mo so wakate no enti ye bre ema ye dwuma sem so atosin ye school fo so atosin me pa mo chew MTN fo onabu ejale woti minka eye bonso committee chairman ene ka sei ye hia mo a sebi ya to abano ma ho se mo meboa yen eti network ne ne chine ya momra na mo me network ne ema yen ya ha oni say network sem ye my worker ebi wo ho a teacher for na chain AI be artificial intelligence eti my worker obeka betimi aka say ye nko search wo so nso ye san network nti ye ntimi search wo so ye ko school nso a officer ye ne ya anya nti na omo oboye nti ye sra ban ni say omo me ye network ne mayen say ye my project work bi a ye betimi e de aye me ma me kwa afuom ye san network nti no yare ye san network nti wanti offline ya nko nti odun fi bi na kopie no so na ode ne ba fie enkanya sa anka kwanhia sem ti esra ba ni so me network ne mayen enya sa salvation ya mi ye bre kroni na ye ble ehia network da ye niam bebele nti esra ba ni se o me network ne mayen network nti e ba ne se ye mayen homework na sa assignment ye fa adefun fidie kwan so a ye nya network mfan ye nuanu ma e wo SHS omu free school mu ba fie kra na ye ma homework a network nti amu wontimi ye network ama ye niam bebele asisi adesua yesua network nti ama ye adesua nyina ka echi